Praise God. Emio. Ene enkwaje abawfie. Na Nyankopon ma ya hoode ne tumi se de ade ya no beka no emra mu sha wo Jesus Christ di mu kase men. Amen. Hwe me din de odifo nana osei tutu. Me bompaye ewo tamfo prayer camp na de me hu ye ne me hu se na wotwe mu atamfo bi asori wo so. Me hu ne se na wotwe mu atamfo bi asori wo so. Ofie baifo obo pose na wotwe ngo ne obedi. Na me bompaye se Onyankopon tumi ne na hoden entwe mu Jesus Christ di mu. Amen. Hwe na de me hu ne se oyam ye. Ni sanka otamfo no ne obeye na wotwe mu. Mami, wonim de me hu ne Ya cheda. Me hu ne se na wotwe we mu. Obi gina ba bi ekyekyerew ewo honhom mu. Ewo so do ye fun to ho na bompa na wotwe mu ati. Mate. Yanto nyumu we. Kasama enye yo. Kas. Wajo minutu. Jesus Christ. Jesus Christ. Ewrado ma yetumi si empagyan ho won potre mu mfiri mu. Hwe Onyankopon pese wo jo ne. Enti me se to kasama ne nye ye enyo Onyankopon de to makoma so no ma me yenko. Pajo fajana mi nyeso lese mi hunu ne to no. Jesus Christ. Jesus Christ. Kasama enye yo. Kasama enye yo. Unkwa sorry ana. Me kwa sorry pa. Na wotwe watamfo ba yaw papa. Hwe so wantimi anto dwum we mu, wantimi anto dwum we ya. Bronsema bie kwan ne se watamfo ma yaw na nwo wasere kwan wo Master Jesus wo. Etwo bie timi sia no kwa me na Nyankopon yi akere me. Amos Bible say okay Amos Amos woman mu. Bible say o Nyankopon nya bibia Jesus wo yi akere na difo. Hwe bronsamo ba so na nadwi na Onyankopon se men kancho se to kasama na nya yie wontimi to ma me awurade me ba kasama na nya yie no yenko bra to nyum we wari chiche wadom sirasio yes Lord in the name of Jesus Christ I check your timing. Already yes, you bomb pioneer. Koso to you na mama Onyankopon sane wo. Ya to ore chiche na change verse no. Na men kwade mi jaw ama bronsam. Say what yes, you bronsam ntimi financial kan me. Me wo Jesus ya otimi mu. She bronsam asre kwan e wo Jesus na otu mu no. Jesus man kwai say what yes Jesus man kwai say me. On say me. E bi nsi. She empre ho na me hu enema wo honhom mu wiase chen de wo hu no. She honhom mu wiase e Jesus dia. Na Bible say wana wode wo ho to adwo Nyankopon so no. Ade nyina di bua wo mu. E ma ni wie wo mu yi. Editavon sambo pa se Yehowa Nyankopon te asie no. Na gina tue nyina abeda ni sa hitofre gina tue ba yankwase asem. Ababa o mu ade ho o ye meme se me yakwase a. Me se. Ababa wa. Hwe. Mame kan kiro. Obronsam no oni mia. Obronsam no oni mia. Obronsam no. Me. Yesu moja kawani. Kawa ya bronsam. Adenti. Yesu moja kawani. Tie me. Me ya Bible na wo bloko no. Yesu Kristo moja ntime woba osuruja ebesiawo Siame ogori wo profile me say siame me ba so what ya na dwi ababa wa me kasa ta wotamti awo o beti to me tinto me gina ho me tinto wo so akosra na ensiawo oye ni wo so osuruja ensiawo oye ni pa bone pa oye ni pa bone hwe ankoma kakra ye di wodi osuruja agrada asai wo be so pramia na wo be so pramia na na be so prami masa uti yiri tirimo de pa agro kakra me ni di o se osuruja nkame adai na mo yesa mu tirimo de pa masa man katimi
obi amenu nyina yabo ma yi nyame aye BRETUOBA